Yadamasia Madro Numere Sompa 93.1 FM, Sompa 98.9. And then you may some Dawson Anna Yade Bremo. Omampani na do dankwa ekufaru ene dom ekopum ewo epoye mantemu na okodi dwumabi dia. Asante mantemu so for yero Simon Asem Sakasa dia for mine ya bambo mu ensem. Na anwumere ye ne panimpa bi ya wapen ewo sikasemu ni ade ebedin komo na yahwe akuafo no omusu na ade ensem nti no musu. Nurse Educators Group Ghana. Wama de krate pie judge rasa anchakura. Wama so ebeti atwea. Owura bi di nsusie bi F2 IGP anim se baabi a wakeka kɔ no ebe ya wonyina na wontwe na ne hwɛ nifa so na wɔhwɛ ade bi. Ade ade na opese ode kyerɛ IGP. Nyame yaduma wachire nsuo to nsuo nto. Alan Health Work organizers and one more trust nyame yaduma china de omo de hyehyɛ so pa. Na mu sansam etesei. Na enenso se wopie mu ewo asenwase na kyerɛ sɛ adagye ne posokora. Ewo NPP amanyoko no etimu okodi dwuma bi yade mu asɛm obrɛ mu. Some ye na wiye bo mu se okɔ wasa Memfi West kroponi mu a wo batan ya wanya fie na duonu nkono no ankasa ne ba wahyehyɛ akoda ne to ho na busua ene numere ensem bia pie ensam no ebika ho na yawo ya ni kakra edemo yeda ase papa baabi a wo bia no nyankopɔn asomdue na yenka wo se yenuanom information centers mo bie mu ni ade sansoso na ehyen mu abobo ya pragia ba bia ya wo bia no ye live for Facebook YouTube no so duma sa kwan mienu we fa hodo mo bohia wo do adwenkyere ba na ye fiada why not ye makenka ne bokɔ na ye dia fransam no ya pabi hwɛ wate ya kokora mafia nya beta kura stars no gombebre abre pam ye de ho asem bebre wo na nakwa abrakasi ne anwumre mene Aukosia ejewa kwade buati. Ghana mampani na nado dankwa kufuado ene ne dom ekopie mu ewo epoye mantam no emu. Na ne nyina no eye dwumadi a wakopa ho ntoma sade ebe ya emaburu no benya dwumu agye na aboa ma kobadie maburu na fam abrante ababa wade ne nsa wura ne botomu obesi bibi so nyesa bia wakotena eba ho asam ne nan sade awo aka no akwahwe ne maame anasa ne papa anim obi nso ho no mo onya ko school wie ya na wohwe aba anim sa aban ne bema na dwuma ye ne nyina ka ho binti na ne omkopie mu ewo ho na ebere okopie mu ewo ho no no omampani na nado dankwa akufodo no nsam bebere ana atudwa na yama ne bofo kwadwobafo ewo ho enti yebekwa ho no mo ansa na yentie ebra na ensam ane dwumade ne koso no omampani ne nado dankwa akufodo nsam a wode so ansa undermines social cohesion and political stability. Between 10 to 12 million youths joining the labor market every year. Africa has to pay maximum attention to job creation. Ahmad South Sudan, journalist who has had rare access to Boko Haram, the jihadist group operating in Nigeria, has said that although the sect is driven by ideology, pervasive unemployment in northern Nigeria makes predictable for easy recruitment of jobless young people. The World Bank survey in 2011, 10 years ago, showed that 40% of those who join rebel movements say they are motivated by a lack of jobs. Young people are willing to risk everything to improve their circumstances. We've seen in recent times high numbers of them taking harrowing risks around the Sahara Desert and the Mediterranean, trying to reach the mirage of a better life in Europe. What this means is that if we provide them the right environment in Africa, they will make our continent great. If these youth are encouraged to spend their considerable energies at home, Africa could experience huge economic gains. Omampani na adodankwa ekufuado ene yetenenka efiri epoye mantam no mu no. Asante mantemo suafo yero Simon Asem Sade akwakoto dwa ewa atwemanwa biaja kroponi mu wabra na won mu bie police station bi won to ma wo sepase na wo kyerese nyame anim ni Ghana fo nyina ne be ya dwene se wo ma bia pempuntuo ne nkoso a eya na fakase no wana bombo mu nsem won mu yiri mu pa eno tetiru na kan wo bie ma wabra ba we betena konya so no wodi nse kan tam hwe se wo ma ya prosifo ne asrafo dom wo be hwe won mu nyina na wabɔ won mo so
sɛne ɛbɛyɛ na ɔma Ghana yɛ bambɔ mu yɛntimi ntoto no ase wɔse ɛnɛ kura atuato dɔm kuo bi pɛ sɛ wɔn mɔfa ka na kyikyie kwa so na wobɛbɛ wura amaama yɛhodoɔ mu ɔma Ghana yɛn nso yɛka ho bie no nti aban no gu so a ɛyɛ no fam deɛ bi de aboa nyame yɛ adom a babia da wɔma Ghana posi dɔm wɔ mo ɛbɛduru hɔ ɛhia kɛse ɛma Ghana man na de ama ho akɔhia sen sɛnea na ti dada ne sɛ saa nkurɔfoɔ a sɛbe wɔyɛ afiase kɔtena ne nsɛmɔne na wɔn di a yɛfrɛ terrorist no ɛha dwen ɛwɔ abibire mu ɛha titiriw abibire mu atɔyɛ na nkura a ɛtwa yɛn ho ahyia dodoɔ naa no saa nipabɔnefoɔ yi edi ewu edi bɔne ɛwɔ saa nkura mu nti na wɔ sɛ yɛbambɔ nsɛm no yɛma so ɛkɔ soro ɛno nti na mene a ɔhwɛ bambɔ so ɛwɔ man mu ɛde bɛtu gya sɛ wohu biribi a ɛwɔ sɛ ɔka biribi na nipa no sɛ wohu na wanka a na wobɛdi bɔne a yɛn nyinaa ɛna bɔne no nsinsansoɔ no ɛbɛka yɛn. Anuachi no ana Assistant Regional Police Commander ACP ano ahe wano ne begina mu edema Asante Mpe Police Commander DCOP afo boachi yadom ma wano so gina wano nyina na mu kasa ye esra de hyese wo nyina moa na police station no entumi ntumpon yehu ebi wo kroma because e basa emwa yen ye juma bi a ye din eya bi a edetimi aboa yen police so obi ye bibi na officer and from Rakwanso and I said your year no bonus one police your unit of Ghana Police Service I have tried it this a winner and what a hawk national channel or concern be our and now the cry district commander or divisional commander so region and so there was a channel in our victim their first now concern ya addressing of amount yem pese odi mbra besia usam akoye bibia etia emra we ni sa so dia emra no eno obeden eno obedi ye be se Mmrantehene be ba e don be ba ha se no so bi ye bibi na ofi se amfa kwan. I was your phone yet turning a ACP ano ahe wano a Assistant Regional Police Commander na enwachi no ana abakra chepanyina wono so watwema nwabiaja kroponi mu Yero Michael Amuawuku anso de nsembi etoaso mantie no babontie no mo kan wo beji ntukuato o mbeje eya ya na nsebo mo de no ya emu ya nse ananom momwa eyo membia abamba pedia sedia se obetua atuo enam saa ye no so na sebe ye hunu hayi aban to nam sebe ampan on ton juice on ton banchi media wo ye ne se obeji eye atuo kakra na wo de aboa ama ye nyina ya sema apamni sene police station wo ma o ma hada dan so police station abayi and if I should be a cashier, the sun say, and then we have to so say, or sorry, Martinez or Qua, but you are sorry, I call the Jumaso Abba, our brand hunting. Ebiamu onimonya for Emmanuel Eje and Shrewano. Mrasuru Jani de Madashia wa watch a man will be a just south about 1% so. One also the two other share one was a passian which I said, Adaruma Winina, one about for some way Coswono, a twincha. If you never say yes, so citizen, and yes, so I want the what about police making a cost. We cover saying for time to say, and Yamasa say you provide information anymore. Because once you saw not come to your social water day, that's where you get the needed information. Now, to make also and come here, like I said, and cost on your day. It's near day. We can't live in the back. And you are see our kind. So if you got that chapter, when you warm. Definitely have other pack data machine here. And I remember that I go to my town. To my town, and I understand. We also, Kenya, I don't know that. I don't know a group. Or so I know that. No, but you have the time of the company. When you know your thing.
You try the influence of amount of LTP our Hana. I was your for way a year when young for Emmanuel J. and Shrewano. I Marshal Johnny de Madisia watch among Wabiaja South and Persuana Su. Abusia Koswana for what drink Cerebra and then you may live our Facebook, YouTube, and also them. Nescienti, my near Siamu and then you may ever. Na yɛda so wɔ bambɔ ɛna afei nso emu nsɛnsɛm pani kwankyerɛ for ɛdema platform for peace and security Africa yɛwura ɔsabote Abbas ɛna ɔne Sompa kaseɛ di nkɔmmɔ ana wɔkyerɛ sɛ IGP police sahene yɛ wɔ ɔman mu ɔno wɔtwa kwan bi fa benkum so na baabi a wɔduru botan bi ho a ɛwɔ so wɔgyina na ne seka no wɔtwitwa ano kakra na wɔhwɛ nifa so sɛ bɛyɛ a wobɛtumi apɛ saa bɔ mu kwan no na wakɔte ase kwantempo mu sɛ ɔmanfoɔ bɛkae no mahyɛ ne nso a ɛnsɛm no aba yɛ a bɛtɔ dwa sɛ yɛwura IGP ɛne ne dɔm ne nsusuɛ bi aba sɛ me kwabena kɛse yɛ a mete ha yi sɛ bi a medi bi policy ɛwɔ ahafo mɛha me na policy no a ebi a medi wɔ ahafo mɛha me no ɛne yɛyi me ɛde makɔ baabi te sɛ bi a nɔmbɛkɔ enti nɔmbɛkɔ hɔ a mekɔdi dwuma no ɛwɔ ɔman no di mu sɛ mekɔ akɔsom no ɛna ebi a madwuma yɛ mu no biribi akɔsi na me nkwa antimi anyira bie mu yɛ akyerɛ sɛ mafiri mu ɛba ne saa IGP nsusuɛ ɛne mpanimfoɔ nsusuɛ a wɔde ba ne sɛ me kwabena kɛse no ɛba ne saa na yakɔhwehwɛ mu abusua mu a is na yaw kɛse koraa bɛtumi adi police onyagye kyɛ ne sɛ ya ɛbɛfata no paa na yatam yaw kɛse na yɛdena bɛsi kwabena kɛse anan na kyerɛ sɛ ɛsi so pɛpɛpɛpɛpɛpɛpɛpɛ na no ɛna wɔkyerɛ sɛ ɛnkɛnyɛ bad deɛ ɛnkɛnyɛ bad na mmom no wɔkyerɛ ne sɛ wɔmpɛ adwuma ma nnipa me kwabena kɛse mafiri mu no ɛbɛyɛ wɔmma mmaburu no bi nyɛ adwuma no na wodeɛ nsɛm wakyerɛkyerɛ mu bebree mempɛ sɛ yɛbɛtoatoa no bebree yɛnti asɛm wɔkae Asem Mpe also na as police administration aba as policy direction no nti say Asem Mpe also na share police form phone crime esane say obi a osom oman Ghana a ode ato ne ho so say obebo ye ho ban na ofiri mu ya in the line of duty sabi enye say oyare da ho ana say oye nedwuma so kupi enti na eba ansa na emum no ban a oboma oman Ghana both life and property enti na sa sama koto no kwan mu a e wo say yehwe na the oka ya me ni ji hu ne say relatives so wo ye qualified enye say bi obi a sabi onye qualified kra isane say ne papa ana ne wofa ana ne nua baby aka baby in terms of police officer bi ntino ne de ne kwasha na emum say nipa ne qualifying kwa ya me gidi say ya Asem Mpe e wo say na ye sum na emum no na e wo say na ya hye ne so say edenti na etuma police for ehwere wo nkwa in the line of duty I think say enumum na me pese ye wura dampare ode na adwen ekọ because ye research we findings aya ni na kire say close to 80% is as a result of akadia say you police for nankasa obuni womankasa obuni hubambo say police ni ekọ duty na onche bulletproof vest okọ na helmet o say bo ne ho ban onibi akadia oyia no de abo ne ho ban wo mo ti car ekọ physical enye say enye bulletproof car by the standard no wo so ko munya bulletproof car no mo tinem mo bo ho ban a sa age ni na eta ekọ so no eno na ama police for tupo na over 80% almost sure in the line of duty. In Tiabesre, on Fanini and Akatia police for any who first of all, it will prevent even the casualties in the line of duty. Now, Emuno police in it yet before so papa. Abusia, we a penny kwankyerɛ for adema platform for peace and security Africa. Yewura Osabote Abbas. Ye kwa umano so na yani Asante Mpe second vice chairman dema Aya Nurse Educators Group Ghana. Ora eno kapia kwa kodi nkomo ni nyina ne yakrata. Wo mo de aba beto dwatre se nyame yadom anche kora. Wo mo de omo nyama nyina egu fom. Ye ori no akotime nka ya mu adwo. Ya ena. Yo, ye da se so age ensuo. Wadaro mamokrata mo de aba mpanyefo se obi nsi trodo matoa. Yambasi abaji asem na kenti ene afra wo. Wadaro ma kire se yankasa kire mu kakrai. My chief I had a bar some person. Sonia who cut on Salve NHA. And Mr. Yene Abina can send be na a sipo. Yes, you won't say, Brofo, or much or mem, and say, you're not you. So when you do not you go there and on the floor, normal waiting come up. And the senior and she said it here. Asem Mpe nso ena uhuno awo kata
me say be abeto money so. Krata no aba ya ne ho se atena pane makomako enko no. Ebia nso ne de mo ka efa ba bi ne mu kire mu se emu hia allowances ahoduo bi ene ade ho no akasa na ye person ka wo kire mu no. Anya bi allowance no a mo pe no allowance ba yi na mo person pa empanyimfo hwe na won mu ye hu bibi de mamoi. Yo me da se allowances na ye kan no adwuma ye no ho allowances. You can say book and research allowance. Obekayan, Ben Fimi, Ghana Registered Nurses Association, a call, I do Omona Digu was now we normal no Omokan was 70. Na book and research allowance account. Then only Siama 1 hour child year war, your nursing training, I would do anymore. Beden fie mienu ni a ye course ye dey na dey go and I say course like banji tun so be tia be sine even komo your margin say you bia no be tia ma no na won ko a tun so be tia ma on be sine ni ti obi a de e hu say aso ya ye nkoko de jon ana e bi nso bi say ye marking allowance the last time the reviews marking allowance agency was 2015. This is Abri. Yanyahoshi, Yaba, Inquisition. And then ya a kikan who degree. And they tell me to say, Yanamaka, Imponia came fear free chum. And ye shafts here, anyone yens, I was so again. This is Abri. Oko ministry, wait to see, you see, shall we, Okana. Immigrant is a capital. You know who you say, the moon your margin to be shared, dear. That is a casa mochino, Yanimo Eka. Nasana Etiano. I wonder my boy Haka Crab, who on your mount Kunobiwaha. Dear de Kanu script marking. Dear Tosu a care study, research as supervision, practical assessment, labor ward assessment, invigilation and field. Health talk supervision and of a research and book. Anyambia wadaro masani yo mankuri nyina ho allowance na mu hia ana ebia anko ene dwumadi a mo pesa ban di mamo ebia anko dwuma bi uze ba ko ye medical ka book and research medical na masaka everyone is script marking and also ho and the sound supervision sem kwala no makwan na woko hospital hold on say mo kwa ko tradition so ho a ye ko sa so many adi na ekeka ho na rate or the man na me kan no 2015 7 years ni wa so ni 2015 everything there no matter sa na ni American say sa ni ya gbo isu nyina ya sha say negotiation na chu onye se ne na ibidi ase as o kan obi anfiu ina say yenso kwan be fa so be fie no ye fa so masasi ya no akwakoba ne say no fa ba bi no mo han koda no ana aban no so kura sesi akura sidi no ene ade nti pressure egu no so nya asem ketwa modadwene say san so kwakoba bra emu odin emfa how bi ma o mayi mu when one especially offer be to say marking any supervision ni ade na eno na ise dem free aban hospital enim say e school fees o mo jeje nkwala na kakra ka o school so awudo no mu awo component wo ma ye de yesa anwuma no enti ano ne ye stress every hospital ni de enka obehwe na colleges ahodo no o matimi yetima tum no matu afiri ho na say ye council na on video the only one a wom book on research allowance and in say no free aban ho san kon a aka ne ade nyina no items every year ni tia full fee wom yenim edi say ye ka say ye hu bibi dia na say on to timi ye hu bibi e de maye and not just the work and they call come aban no there be nje sa and I said the work no a kire say dodo no ho no mu a enya aban na we so chiama mmebo a no correct
Ayenim someone in Panyimfo Pemshubia. Sasia no Mohia dia Modiaba to Jade Hokrata Bay. As a Quabasa, one more cast a Monchan so. Nanka Cranka Crebe ya, and Yambiamba to Anamobi, and Ambe Jamanaka. Oka the engine chance and Gaka Crebe ya. An original commitment out of my son, ever my own. Yes, Jenny Okano. Then I make kind of a but according to the book and research allowance, idea, you negotiated down the data 2 years ago. I answered one crata. And the now make be a better convince until they want to work to one amount of those to one amount there. Now, because there is a young children, so they are any yes, sir. Now, some more ever had the chiro, meboa. The answer of the video. The answer, they were investing for almost like almost more than 1 month. And so, my academic calendar, and son, you want to know what to answer. She had it, and the author. Yeah, nearby, yes, that's what was Samu. You're no, you ever was saying so, Mrewa, every pem you ever saw baby. Now, Shana Monum Pempensua, what you could do. It does see. I was your friend, your turn, and can I, second vice chairman, Dema, Asante Mpe Nurse Educators Group. And I want what you're saying, Chakra, almost so Baba Tiachia. Wamala wants to be a. I wasn't any chinayam, and you for Chiama, woman, so. Ayakwe shibuatano emwasem eni dinkomwe abusia yamra asante mantem hasedi ya tiene se nanu ada na ye kiremu na ye bom ho amane se NPP amanyoko no ekopie mu ewo enkramantam no emu ama okoto aba eyi abrempon na afenso nintira obetimi aboa party no matimi abreki 18 se de da no waka no na mpa ebre okoto aba no wie na hu akohia se mantam no nyina no okiri ho se be ya wade na sebema safo awurade na sede awurade si buaye ma abato no kwasomdue mu enipa ogya ade omo ye nyina akoto aba de ma wo mu nyina no se o ma na o masia no mu yetiafo ne science ne e wo santimantem hase no MPP amanyekuo no ebepie mu e wo hase na JFK wono na sisi ya to aba na ma ne se twotwofo pani e de ma NPP amanyekuo no wone ne dom ekurukra eba na bra oba akumase no okopie mu ewo asoase na ebra okopie mu ewo asoase na wone ye nuanom muslimi som no adehye edin komo no na ye nigisam papa tere se na hwe dom ya akurukra na pie hono mu a na nyina eye se oh ye ba ya amane no eye boko salamu alaikum waso wa alaikum salam eye boko ye de anase ye mu odu pa na ebra mu sade mu so ye mu boaboa ya kwani asanyina so na mo kire wodo de kire ye no ebra so se yansu ye ni mu nyina be kabo mu na ye de nasema Allah okese no wo ade a waye e de ma NPP amanyoko no JFK asante so de ye ka FPP a the Pruma and the asante region me ba so se me de for ana we ka chairman say unu say onana and the chief imam o asante region nam say sa onana Alaji was say ba and the chief imam and then me ba so me hu me chiri e wo say ampa me nana afre to wono e na ya bai ya sabi tiawa original chief imam ye ba no abesom na ya damwase awon pa moko edika moko magana nyina sa asunji e wo memha osabo bi ma o ma peni se ya popo e ma na dwen a obetimi dia so ma ni ye na osabo ko bi ma MPP ye party no e ba beda wase na e wujije se ya ba ano e free a ye ko no e sira kwa de be free akọ ye bompa se ya ba ano Yakopo okaye ho no matter de se papa kwa na ye se free FPP mu and dey ne kasa no edim se o memro no member e din kakra that's so ye original chief imam ka se bi o se te be ma ye no ma no ma ye ya ye nda nyame ase kwa ba bi o di aba bedu no
The Dynamia to or not papa to Abway, Amanoma Koto. I didn't know when he said, Kadana Boy did Samri, no, Kaibia Kadu soft Quabata the cow. Now, some say now to do so at the Emma to Odogana Pa. Even that should keep him up, Milana, that I was sick. I want my bar or boy at the Maya. Now, the original part, if you are a refugee, had that. Every day say by and power cancer or my Penyabedi, so most is on one in ya. Now, would you say, check next time about here by the central boss, have a bonfire, that's in America. But I will. We and Sompa, ya, Inuya, JFK, and I wanted Dominico Piemo, I was Swansea. Ya kyerɛ sɛ ɔmkɔ kabo mu ɔne yɛ nuanom kɔ kabo mu a ɔmo yɛ som kama na ɛfɛ panti mu a mo di akyi wɔ Facebook ana afɛ so YouTube no muru sɛ ɛbra na ɔmo nyinaa to santre na wɔkyeakyea o na ɛfɛ papa na ne nyinaa mu na santema ntam sɔfo pani ɛde ma yɛ nuanom ɔgye kɔmhyɛne kronkron Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne nkyerɛkyerɛ edie no a ɔno so ɛne ɔsahene odi animu santema ntam ha sɛ de akɔyɛ nkramofo asɛm no wontimi nka enyi papa ensi nkyɛn. The day any Imam Sheikh Harun Mumin, Papa Semuni. That's how the Yak, I was had a lab cousin. That's how there was some Yimbunia. Was a Masukin and all day. To my Yakubo, none of us at Ramanana, Sado Dimasin, and I am to go with you. Rama Bianco, Amagana, Kai, Amagana, and Kai Amai, and just a bonfire, Nagana, and Quality. Ghana, economy, the president, and then Elijah Muhammad, Dr. Mahmoud Bomia, some of Nambani Siono, one of the Brosio, or the Papa, and California or Dian Gano, or my idea, and to say Grandma Sopunubia, yes, Nadamu Momokasa, or the also a soft was a cathedral and yet Orion Danasi, Damemuano we a sentiment terms of opening at the ma yenuanom Muslim somno adese the day any Sheikh Harun Mumin na dwumadi nyina mu no emfoni a wo hwe e wo Facebook na Facebook YouTube no ene nsam a wo tie ne no a wo tie nyina no na yenua ba ma Kwame Ruedu e wo ho na dawroma ena sansem pa nyina no wode som ya yenso nya bia yede ma wo Kwame eda so e wo honom aso ase abo apro na da so jejemu ahwe 1212 bi Kwame nyame asom de nka wo anta wo se Kwamna na de wa bre papa ba ba ji ko se wai Kwamna matia say zongo de ko de se ko se awunya bi uko zongo so dia ka bia ko se de nya Kwamna ntina wa funa ya kesi ko se wa wi abre Kwame boyen ko na hot se ni nyina mu Kwamna mama no wase se de wedi kan dia ene oba Kwame Kwamna aha wada wo ma end drive wo de pake hwa ansa uwi anu watu kan yesa wo yesa wo start car no asa homa no wo so wada wo ma why Kwamna mi kuram aha jina hwa nya dia about you said the American area to no ene center mosque ya ase ene empenifu a omo wa manyo ma ye ene omo na efin kan eba sentiment hanma na omo dwumedi a omo bedi pe ene se ebusiafo beka be nne kakra ni bosumi ni ekyeni na MPP amanyokuo no ekoto aba yi wo mo akandifu a omo ko party ni na se omo beka ma party so ekyini akɔtɔ na omo na mo bifu a omo ya akɔso ekyini aboa kɔla na enu mpu ekyini na abato no ko kumidie plus ene na omo tu ana mo ba sentiment mo se omo ni kriti wisi baako eye sentiment mo nti omo ntumi nto abanwie wa bra Emma sentiment ha na omo emadanya ko aswo spiritual nim enna nam sa enne spiritual a omo di ekwene nim dodo na spiritual no Islamic aseye ye center box le muni obo da simunu mu se de edi kanka no spiritual mu tu na mo bai ye ma mi spiritual no ena ye ma no na ba de ewo ebi gama yo to ebabi
efi yenua nana bi a ono so dombo no wo firmu omo nyina ebai omo se de dikaka no mpenifo no de nsabetu nseyem da wo mo ase efam aibo a ma ameyuko no ebra no wo chiru se impo no enkrade no omo de ka ko chief imam ho mo no de mpabo ehira wo mo na ne kwakwa mu a wo wie ye na so mo san pass man house mpenifo de wo mo nsa esan egu mo so na ewie fayekra ente ne aseda ene mpaibo ene su no mbekabo mu a omo de nyina de kwa wieye ama nyina no ene akodo bana ma ye na wase wabre afede otimi kofie yenua be ma kwa me redu ana yetene nka edifre aso ase no anyame yadmo china sensu antamamu from manfa ama me ha dwene kwa de ne yemfa wonde de sasabro de be ya brebo akotodwe yero alan kwadwo chematin na chitafo bi a won mo kire se nyame yadmo chine mo de health work ehyehyehso anante kumasi krodua mu hafa babia e de a kire sa afedi owura na duru ne soso oba no bibia betumi atadin e de ama wonom na ansa na no NPP amanyoko ne panyfo de kra tadi kapie dwaya na wo kire se adwumadi sonko a yero alan kwadwo chematin na chitafo bi pese won mo je no eni kwa se won mo yesan se ebre no nyanson se obibia da ye campaign tinke betumi a won mo ntwa so nam saya so me ni organizer ya won na hwe na waboabo doma no ediama alan health work adwumadi sonko won mo babadie no yero Joseph amuodi nkomo emo kire se won de wo mu nima de kodi e baba bagina ho na asi won kwan se nyame yadmo china dwumadi sonko babadie no entumi maso no de baso se no akra me kire na e be fa no no me kire se e be fa yi be kwa run about ya be pie bantuma ya fa left ya ba be si angel ho no no na afi atraso sa ya kwa kwesi some run about me rem some run about the fans of fa kageti asuro ho no na muza ni aba be stadium it park wo and baso is na ya gina kwa Mmrantehene no mo ye no wo mo mani abreo ye nya na e betima stop wo na de nya nya je so be andimi stop ye tie no se ade we ye Mmrantehe a ene meba bi a wo krom ha o mu to alanchamaten wo mu na asanse na o mu ahihye sa de we na o mo de ba na o mu so on say youth so de o sa de na so pe a ye nya so fu nya no dimi kan ka sanse o mu yan pipi for so no mu so hu se party no na ho de kokko it is happening abra ye peja no de peja pipi so am na koso na amanfo nyina hu se party no ho no be kan se ye ko jom dem so de ya revival jom for you not believe it and the paso part and then wo ma show bibia wi a paso wo ma mo ye no nin se minyin is a part in baku bia be hwe so baku bia because part in mra no so hwe mu a wo ma fa wo kra wo mo ye wo ma fa you so see am no ka say kware ya enna ye kwa yie wo bantuma enema wo mo ye no ma ba wo you believe it ebinum this is na MCs ya o mo kokko delegates so wo mo ye ma wo mo di ba me ko ye no obi ante ba wo na ka so ha na tita ya brandia enenam kroma ye adwuma ma ba wo mia o mo enenam a ya brandi ka no obi ante asafianum na wa o mo declare ma no akontomba MP declare na po declare wo mo nyina declare ma ba wo mia ni nyina de obi ante yo na nkra kitwa we se no mo mfisi sa o party mu wo mo ye bibi ana o kan se asotwe ho I was your for way ya panyepaya wabwa doma no na nyame yadmo china alan health work na tumi abaso yero Joseph amoa amusia enche yebaba madwenche no so na yakenkan ede amamo na eye fiadanti na yenkoje nim na yenkodi nkomo kakra emra ahoma no so aye kono yene owura Victor Oponwa Jei ana edi nkomo yi omaimu no nyina woni a woye ntakraboa no owon kabomku na opani ene ye titirani ede ma wo mo eye bibi omaimu sade wodi oman sika toto akwasikokko de no ho a entamu wa no sade nipa bia emfa no sade wo tenten sitie wo sere e wa chen won sa no saa na de ne kwakwakye na aka hu bi ma cha se dwuma no omo ye no omu su omu pa ye pese ye din komo pi e wo mu na ye sade niema esitie e fa saa ntoto hu ya ye ka ho asem yi papa da asem wadwo Sompa FM so ne ejumu so bro Mr. Apon boko de Radio Roma, enwe. Ede nyame ase, yenso ekurokura mu kakra. Papa wada Roma, enya ntie se madwuma ya mu yese mu ye ntakraboa boa o man na afenso so no. Enwuma bebre no.
sika no ntoto ho no kwan na ɛwa wɔ saa ntamu no nti no amama adwuma no gua na egua na akwa na ɛkɔfam wada ma woyɛ titere ne no emu amane ne sɛn yo mi da si bebre amadi de mi tia ikoma Sompa atiefo nyinaa lukre portrait adwuma meka sɛ adwuma adwuma tɛsɛ ɛwɔ man no ɛne amanaman bebree so America de media portrait edi wɔ hɔ koraa mpo no ɛnwanwa da omba ɔman Ghana portrait ne dwumadie ne nyinaa kɔ fam ama me no ka sɛ mfo bebree ɔhɔ abɛkɔ mu a ɛsɛ wobɛkɔ na ewura ɛna efu ɛwɔ science na ka ɛsɛ nkokɔ gu mu no asekyerɛ ne sɛ ɛka sɛ portrait farmers na bɔkaa ma osese no sika kwa refa nkokɔ ɛde ahwɛ wɔn no kwa mpo no ɛde na yɛka portrait a ne nyinaa no ɛburo ɛne hyɛ a mɛka sɛ ebi akotumi ɛwɔ portrait dwumadie no paa sɛ ɛburo ni hɔ a akokɔ ni hɔ hyɛ ni hɔ a akokɔ ni hɔ te sɛ saa aduane wei no ɛna yɛde ma wɔn no na ɛma wɔn tu kɔhyia na yɛde kɔ table nso sɛ fɛ ne boiler no nso ɛma wɔn tumi nyine a yɛde ne nyinaa ɛkɔ but mmerɛ bɛɛ nsia mmienu ni no the way a saa nneɛma mmienu bu apagya no apagya ma portrait farmer no de yɛ adwuma biara na ɛka no wɔbɔ ama ɛka adoko yɛ naa ma sɛ no dodoɔ naa mpo ɛmpɛ sɛ ɔmbɛfa nkokɔ agu portrait no mu about 70% de meka sɛ ɔmata ɔmo nkokɔ a ɔmo nyɛ ɔmo adwene sɛ ɔmbɛfa bi agu mu koraa nti ɛyɛ adeɛ a ɛha adwene yie sɛ ɛyɛ adeɛ a yɛni kɔ portrait ho a portrait nko ara no yɛka unemployment no portrait with the value chain no ɛbɛtumi ama enwuma baako bɛyɛ 1 million na adwuma ɛte sɛ ɛna yɛayɛ ahwɛ han a sesei no ne nyinaa ɛgu nti nso bisa ya ɛyɛ no sɛ the portrait deɛ ahotɔ anigye ɛne asomdwie biara ɛnim yɛnu sɛ yɛdaadaa setena mu ne adeɛ no yɛntumi ntena abere saa ntakrasɛm yi ntakranamsɛm yi ɛbɛtumi afiri mu firi sɛ nkosua ɛboa asuafoɔ no bi mu fatɔn ne adeɛ a wɔn nso nya wɔn ano aduane ɛnam no nso so yɛdan mo kɔpem sɛ ɛbɛnya nam aweɛ ne adeɛ na ɛba sɛ yi no amanfoɔ mo no ɔmo yɛ adwuma ban bosia bi mu agye ne adeɛ no na sese no papa mo twɛ mo ani ahwɛ hen no sese deɛ yɛtumi aka sɛ banki biara koraa ni hɔ a wɔayɛ n'adwene sɛ ɔbɛma portrait ne sika ɛfiri sɛ kane na adwuma no ɛkɔ so no yɛde bankifoɔ nyinaa na ɛyɛ adwuma bom ɛno deɛ wowɔ hɔ koraa mpo a na ɔma afrɛ wo ba adwuma no hyɛ ase sɛ ɛyɛ sei no bankifoɔ no de sika no makuafoɔ no a ɔntumi ntua ɛfiri sɛ wɔkɔfa ɔtɔ aduane mefrɛ ne sɛ 1 ton 4,000 Ghana cedis kosua no wobɛtɔn no ɛnu 3,000 koraa ɛno na ama ɛka no abaa ma sesei no ɛyɛ sɛ banki maabosia a ɛde nso wobɛtumi atua because aduane no a wotɔ ma aboa no adi koraa to kosua no koraa mpo no sika no so atua ma wontumi ntɔ aduane no nti deɛ ɛkɔ so sesei no deɛ ano ɔden ɛhia sɛ nka aban no ɛbɛtwa n'ani abɛhwɛ portrait na ɛne ɔmo atena ase na yɛhwɛ ɛkwan a ɛbɛtumi afa so na yɛtumi aboa because ɛbua a na nkyɛ ɛtɔ no 65 cedis 50 kilo weight no kotu 185 cedis ɛsɛ na ɛso ate kakra a asa aba 165 aso a wode yɛ adwuma ɛnyɛ yie nti ɛba no saa na ɛha adwen nti sɛ ne aban no nyinaa tena ase na ɔmohwɛ yɛ nsɛm na mmoa bɛtumi aboa sɛ aburo no ɛna ɛbɛnya subsidy o sɛ deɛ o na nkyɛ atumi ahwɛ atumi de arevampo portrait no nyɛ saa deɛ ɛkɔ so no deɛ wahwe ɛnkyɛ koraa na portrait farmer baako koraa ɛwɔ ɔman mu papa madwuma a moyɛ no na aban aba kɔ ne aban aba no ɛnhyɛ da ntɛm ase na wɔnhyɛ da mfa n'ani nim dwumadie no akyi na akadeɛ ne nneɛma a mohia no
wɔde ma mo sɛ ɛkɔba sɛ ya yɛsika sɛm adesua kakra yɛsua sɛ economics ne kyerɛ sɛ ɛba ne sɛ ya nipa no pɛ bi a wɔnya no ketewa na ɛwɔ hɔ no boɔ no ba abɛyɛ den efisɛ mo nso mo bɔka ɛna mo ma nkokɔ no nnuro ne nnuane ne adeɛ ananyɛ saa na ɛteɛ nti sɛ yɛbɛgya awie o deɛ keka kɔ yi Some because straight now say I feel the contract to share fi baby na aba na me nyina no ebibiana ye di ani be hwadwumadi bi na ye ho hyehyɛ na ye dan a itimi sa pija bi the new bank for ahokyere ba wo so ene sikasɛm ne ade empa ba ne ba mu ema wa ye hyehyɛ ama se sei no bank no ye o madwuma omo a ye fi so mo timi nya ne di yama omo atranche but the the also bank institution na ibi e ko so tama ibi fayen so omo twa omo ni be hweye ne no omo nyina atranche ye hyehyɛ ami gidi se e betimi aye ho bibi ama yetimi aso no training because adwuma betimi ama 1 million jobs there e be say ehwe ne saa say de akonya egu kwan mu na yehwe say adwuma mu enti yebesre yebina yembobo na yehwe ekwan e betimi afa so to abino Ministry of Food and Agriculture no mo nyina timi abesom Mmrantehene wo ho me ba cha wote men kan wada roma mo wada na me busa se ye musa we na ye nwie me busa se onkuntabuo no ubenya ne yie a se nam se mo ho kyere mo sikasem mo ntimi ni dwuma na se de enura bi na etie no enwumayefo a mo yi wo mo di mo nkuntabuo mo hwe on be yesen etoso bie mu nso so no se okuani abi a ne nkokɔ no ye be se 1000 se de bia kora no wo fa kosua no bia be se 200 ya o hwa se kosua nam sa aduane na nkokɔ no nya ni no ne papa ye mu nti o hwa se obenya be yesen so de meka se enam se na enyema nye wano ema nkokɔ na ma production kura sa ba form fi se aboa no obatu kosua aduane na wo di na no na eboa no na bi ba bia farmer bi obi a 3 days kura no nya aduane ma ne nkokɔ no e ba sa na affect aboa the health na affect production na je se kosua ze so otu no kura po no e so asati na je se kana na ye bugu ba kane no na ntisa obakɔ pɔtri farmer bia ho no na ebura obeyi su bia 2 weeks dia egu ho ni soya obeyi su 2 weeks egu ho on twɛn ema ne nsa ansa na wakopiska kotofofo but say no bia akwa na this obi beto kosia ansa na udrimika akoto aduane e dia brand ko no ni nyina ne enkoyi enti ho asɛmpa no de mai ba ni nyina mu nso yɛse akyea na mui dan a sɛ etwa yani ehwɛ portrait yɛbetimi ayɛ ho didi papa anwumre me ne matiefo yɛne sɔw brɛ pa ya wanya ede amayen ebra no bra ne yɛbedi nkɔmɔ na yɛhwɛ ne mesekeka ho ada roma ɔmaimu no nyina no wɔne a wɔyɛ ntakraboa no ɔwɔ nkabom ku na titira ne ede ma wɔ mo ɛyɛ owura Victor Opon agye Panyi kwantrofo ya Ghana National Chamber of Commerce and Industries wadano Yero Mark Bedu abwagene de to aban no anim echire musa na motu aban no hyase a wotu de fa wamaye sidi no ho no nyame anim ni enhwa ni kura wase wo hwam ene obi kwakwato ade na wokita 2 Ghana series ade ba chi obasa akwa no na yatum ne nyina akwakoye ohaw kese pa de ma adwadifo a ama ni parodro no adwuma guo edisa aban ne peso ye bibidia and one can win. The Nahu Dane so a cost against the major trading currency $1 and pounds on the day. Now interest rate so about form. Now, as a Jumano, a cost we are able to predict the officer we importers and your ma who sika, who bank to call this interest rate in no form. Now, bear a fear chassis the same and your ma cost and more businesses. No, because inflation, I just send
nyoma bo ekoso no ehria kodu 31.7 a beye nsie duanu a etwemu be 20 years no afi na ye du sa level no isi di na ho den so akofom ama sisi a opesi di ni bia so kita beye 90 50% ansa na wanya 1 cedi interest rate so ekoso ntesa na businesses but me ma clear example so you be a we import nyoma at the beginning of the year no na cedi ni about 6.5 sisi a na do 9.5 excess unhia sika cedi ni be ansa na wetimi aka nyoma ba so wo capital na e den akofom inflation so ekosoro a ye fe bi so producer price index eno na clear the cost of production omo je omo adwuma no e ka omo ba omo sumutimi produce no na no so akosoro they say PPI no e was 38%. It's a unti a obi ka odan kani ade ni a odi bobo anoma no ni ade kakra na nkasa no e was 38%. Obi wi no na usika ni nyina akokam isi anso amani mo ade nyoma no ya nkofo anye sika na omo de ato nti ya na e ha businesses nti ye ni abadins also bebre se nyomo beye bia inflation beba form nyomo beye bia yesi di no ebenya na ho ade against the major trading currencies nyomo beye bia interest rates nso beba form no so mo ye so ma anye sa ya nhwini ya adwumadwuma bebre na so say ya nhwini ya kwara ye adwuma ho no because they are running at a loss it's so mo nye sika they can't keep people ewa adwuma mu a ye sika ncho mo ka bebre so ansa ye be yo ma be fi this year am go for nye tubanye na kaka na nye tuma no ye ka tie stand bi yo ma be fi a e do how bebre beba so what flow a first no nka amanga na timiko amanone ni akobo besian si ti no eni ahode a enoma miensa ye ya ye sika ye di kan e de say ye be export bebre export a ni ye nya point currency ye nya dollar na ba ye me na che say ye fi a ni en say dia akoto say ye economic structure no it is say we say ti export Abusiafo wei aye panyipa ya Ghana National Chamber of Commerce and Industries wada wanma no ye Ramak Bedu Abwaji abusia ye ko yanim abana yahwe anakoso beko abansa menko yo abusia de atia ne se National Cathedral ho nsensem no se omanfo bekai na omo asane nso a afrase no mu ena mampani ne nado dankwa kufu ado eye se wapa dwumadie bi ho ntoma eye abefo kwan so a asema se na so obentia ofiri wakoma mu adwem ni wondim die mu no na opese wo boa se de dwumadie ne si koso no ikakra boa ya ye kura no ye se bosomi bia no 100 Ghana cedis bi de betimi apia so na akotom se ba ya eja National Cathedral so dan kunkumfa yesi adiama awurade na eno aka ho bi ma no asem trofo nhyiamudie koso e wokumase na nyina mu anopai empanifo no so eba ha na one yen ebeto asa nkomo no so secretary edema empanifo ya esi enam no koso abiebie nam no mu na afeso wabie nam no hu de ewom atere Ghana fo no eye Reverend Kusi Boaten papa de nsem bebre atudwaye ntie papa England enya oma meye ansa no musi National Cathedral uko Kensington and as St Paul's Cathedral and as uko Notre Dame and as wherever in the world that you go yamusukro wo hwe oman no etimi enya nkaye hu se oman bi atwa hu ahie bia ntokwako aba ho gise Ghana hwe emaya sese enya nsuo kura wo so na yen nyame ahwe yen so ensuo aduane asumdwie hwe coronavirus kura ba hwe ni pe ku won sen Ghana ku yen nyame ni oman na dini he say yes sorry as a religious nation yeah they say that menyame am fo say bibie no a ese ho kwan and they trust me no so this project is a project that is going to pay for itself within the next 7 to 10 years return on investment we are esaba be change the dynamics of our tourism industry the paramount reason for which the cathedral is being built Sompa is to give glory to God Notre Dame 1.3 million people visit Notre Dame every single day unya cathedral just every single month. Unya cathedral bia bosome no nipa 100,000 bi na beba. It would definitely go about.
It is a nipa 100,000 kra every single month. 2 million people. And a babesha sadi afibia, which means a babesisa tourism industry, because within the National Cathedral and the museum and the biblical gardens, we factored in the blacks in the diaspora, and it tells our story. Museum, no, the whole world, the largest museum, and the museum in Washington D.C. But Saoche Museum is bigger than that in terms of content, space, and technology. Let's not politicize this project. Christopher, sorry. Let's make a statement by building this national cathedral. To make a statement, say a GD4. Yes, we are a GD4. We are about 71%. A GD4, sorry. ANC. That's Yesi Nyankopon Eden Kaye Ebemai. Abusia we eye empanifo ya ehwa toto ne masa de be ya National Cathedral no ebetimi akoso totofo pani ewumu eye Reverend Victor Kusibuaten. Abusia fo ya mo share wo Facebook ho wa wonya mai no aba no obehwe ni so ade eye Sompa 93.1 YouTube no so ya Sompa TV bra wo sesi ya na behwe ade na enawia yakwa Asem Mpe West Kroponi mu kro ba kwa friend say wo for ukrom eno eben sama boy ehwo ne yakwa ya yakokodi nkomode free honom baba wo bia wanya mfie na duonu nkono wa wo mamu makomako 9 akoda wo twato na nyamfie no miensa ene abosumi num wo kira sa akoda na kosuku na wakoye no ne mpabo ahyehye no wanfa ama sika na wo no ho so de koye no so a akoda na koyira no sika ne 8 cedis enti wano ansuo amansuo na hutututu no de akoda na to anum awusua ehia na mo anwono pa wo ba Facebook wo Sompa 93.1 na ba hwese ne akoda na to asibi profa na tini nsuo na ne nan nyina bo mfumfunya no a nipa be yo mobo na asem ne ba sa no ye ne assembly member ya wono ewo for krom electoral area yera Suleiman Azure di nkomo ama wo kire se nyame anim ni wo mo kura asem ne je wo mo nsem na arawo sem ne se wo mo ma akoda no so de ne kwa yara sabia no na won mu hu ne se nanim na achi wo bie ne honti ma me kuro ye ene wo se tena akoda no ho ahwe wo behwe ma me na sa tabira akoda ne nafira yara sabia ho aba tena fie de sikuro yara ho sem wo ene wo sa de gugu kuro ni mu a ama na kuro no ayese pompontwe na ye ne assembly member na kasai ma wo church nsemu mo mayenko TV Sabia kan wo ofori kromo a ebe samra boy na krono kan electoral area bia e fra woman no good electoral area enyina ye wo e friend say wasa Mpe West Municipal Assembly na mami ame kan be na kakra ni na inya report say mami no atam ne ba de sinsuo mu de na koda ne ye ya ne tia wa ne say koda no ko suku mpabo wato ama no ayira no ne sika so ayira enti akoda no wo so otwena so koda no onu 4 years so nya 3 years 5 months enti mami sheda no wan so hie pa no tama koda no de bom enti ma koda no keto no bra o de bo this is jan ayira so no jan ho kwasa ko che adwae enti akoda ne tie mu na dofo be ho ba na chese wo hwie wa pre ama nso na hwie gure na ho ne na nyina woro na esisi fom ne nyina woro na afi na se ene ne to na bom nso no mu ne de ne nyina nso so awro anasa enti ma na so tema e ma police for be mu ti police for nso e ba mu no omocho ma me no mu ase na se de akoda na se prafa anya de obetwe ma me na tum wa bra akoda no ho na ehwe no enti ma ye ne sesa ne tie de yemfa akoda no mu kwa ya sabia na ma me no e bra committee for ne nyina akọ ya admit akoda no na was a unit committee for ne ko adeche na doctor ne cheze fra no so on tumi we no on tie fa ne ko ji ma me ne fa wa no tam ne ba no no ko she kurase enti yenge adwin so hospital sa wa bia ne afiri ho edi na ansa na afi amanfo mai hu se koda no sa na ko she kurase etumi ka ko ya na kire se enya de papa koda no sa ne tibie pa wo no ya pa clinic to bia ma no ho se omo enso so ano kakra mai ye mpesika na ye ntumi mfa koda no ko ba bia omo refer se mfa no nko no abuziafo we yara ho samua asie ewo ofori krom eno ye kro bia ebe samaboy Asem Mpe West Kroponi mu maame no onye mfie aduonu nkono 29 no a wode ne ba akoda
3 years 5 months eto anu so ehyiam 8 Ghana cedis wuntia emu amane boni ekotie yi ebra so say ade madwenkyere ne mu nsusu ya mode aba no eto afidikase no so na yenso ya kenkan bi na mo hu sade ensam no esi etie na wonim se akwakra mafia series ne adwumadi ampempi no ya na ye tai edeba wakwemu na de etie ne se eye wayosi one ventures on Tara One Media ana akabo mu stars ni nyina ewom na ye de bawo akwam memenda bia no twempa mu ekosi no nkono na yasan asi usu biem ukwara no mienu pepepe kosi no mienu empa mu na eye 21st clinic omo ye sciatica expert yare bia ka ho bia kra de no kra de ye bonus eno kra de ye ma nwene ho nka ho wo de wo dwene kra no a wo de adwene sciatica no ho na de aka ne de eye bonus enkasa oh mesima enkasa bebre na kra ya pekasa enkasa bebre kra wo de ko ye branch bia bawu bia ana yenso yenkoa ne baabia ye sayare a sa wo kɔ point A a de ye ne ho no wo ba point B a sa pepepe ne ye no enti wo hunu kura se e bia wo kɔ soro ana wo ba fam ne nyina ye pe 21st clinic na abe heba clinic oh awurade nyankopɔn maami de kyese me bom paye pa ya paye apai mpaye maami se maami benya mfinsa be sa pem e wate asefo asase so efisa nkonya maami ne de ahamba ne nubra ne nua hine eyi no abusua esewan wo de ya heda kokɔhwa ade anase wo de wo twamu a tano so apatrapa new site ho wo de nyese bia wo besa wo ho yade wo de kɔ ne fo ni kɔhwa ade keke hwe ba bia nuo nuro ba bia hwe nipa na sade maame na ho keka bia wo de ba jew akwaba honhom fam honam fam oh what abe heba clinic nukurani maame bo adwuma na extra comfort limited da ne jeja ho filisa wo yoba what I say filisa wo ye bema enne oba besra wo na bema besra wo weekend is wo kɔ wo bebo home so wo kɔ away na se enye extra comfort mattress a fa bag dwane wo bepra wo bu achi agum wo ba dabra pa so pa na wo firi mu fia bo se nyame yodo koji bi na da so na medimafo heba center wo se na media minim se medimafo te ase efiri wo namrom kosi wo pampam yare bia no ye clear no once kra na wanya asomdwe akwanim wo pesa wo sponsor wo ho 0249 942 842 0249 942 842 sanyuma kuada woroma ana adwenkyere no eba akoso ahyase mamie na menkomra yenhwa adwenkyere ne kakra an na yenhwa adwenkyere ne kakra hwe na o hyase a na maja sana de wokoya adwuma nti maji wo mfimfini ho adayo American Town Kenke House how abano ne dia abano ye adwuma nko job creation plan na NDC amanyoko no wo mbetumi dia ba beboa wo mayiye wo Kada Riders adwuma bebu dia mamopa bright ejei enso die nie eno se wo mso oman ni mo ya dendie na so yansan so nkoya chi nkofa mahamada na nka Ghana no yenim ye bright die no pantwa ya monkomo ni mu tententem so maye sompa wono so die no so ye wo hwe life o kuma se movim bright die no yakenkan Frederick Mystica the sciatica warrior 21st clinic no ne die fi no se ye momoni adwuma na momo chia CEO Dr. Blessed Foster 21st clinic Penipaya wadano no wama 21st clinic aye 21st ankasa na babele kuma central enso die nie eno se ye Dr. Haji Mahmoud Baumio se obetumi aboa tutu Ghana fo na ECG die ye is not monkomonim na na abode ankra yankenkan ne ha monkomonim amwani fita eno se wono so hwe life free asamankese wache na numere pa na kane mampanyi John Dramani Mahama wontumi fa so bo bia mo Ghana mampanyi nado woni yekoso isanse ekwa eba nyina wono so eka ho bi wapa de mo Felix eno se wo hwe free swame na NDC ekwan ya NDC fo alpha so say one make mu bom 2024 no de enya grokura Martin Lamte enso de ne yenkoyanim aha Amisco Spelele kaswa no ne de free and was a happy International Youth Day enkomo bibiada emabru ni nyina nkoma mo Emmanuel Arthur and was say e was aban bia nwumo na mabru ne bre wo maye tuato nso ye hunu de to no empanyfo ede eje
teacher kujo tapanyina susu eno se mampanyi na dan kwa kufuado ye mampanyi ye ni asode wo ye biada breaking the 8 ni de eno a na ekoro no ye bekọ ye nim ama ne nyina atumi akoyie Dr. Baba Zamu master planner kentampo no ni die free eno se mampanyi na do wontumi fa Ghana nkwa ho kire mu se wo ya do sorodo na enyoma entumi enkoyie mfamae ne nyina ne gina ye wura John Dramani Mahama so be ba beje ye kuanim Bema na na wusu no say good evening no Bema na na wusu ni live e wa danse asokwa na nyame anim ni agri sector no de wo bia ni saso enuoma ekoyie pa aya mo nkomani ma ya de aya nkenkan no aya mo mfa no ma ochi be na no say Sompa news ni ye authentic jai demo live trotro no wo manfo tie no anya asem ketwa azeman mo so ye damo nyina mo ase mo agyenkyera mo de ba yo na seda enkamo yamfo aseda ni bi makoko Veronica Jando akosua somoa afia ejewa kwade enafi Grace nana ya so ebedom eboa jey Murphy Asari Eric enso boy Sompa sunyan 98.9 yenua akua nyakwa pronoma wone nkae ne nyina ena wono so efan live ewo ho wo be komasen so a wahene ni ama crunches of mame premier ni wone nana ya obo amale bia boga enso de won manum nyam atachire MCR Godfred PK Rexford Sompa die enafei nkae nyina kiwola ka chire school fees David and nkae nyina na dom boa yeso betena second ka ye ensamfo panyin oro asante ebo Benedict wodom sel mo kroje sesu chirema ayeme akosia ejewa kwade boatin menmenua nana kwabena kese yamfa seda makokra mafia series ya pa bi hwe na ebeboa wo ma waye adwumade nyina wie no wanya bi na wagewoni yesore so akọ ama Asem Mpe Nipa dwumade no aba wakwam Mmrantehene ne so ne dom ebeto aso erode asomdue ne yesere se enka ye nyina weekend no ane ye kọ no ya hwe ho so ye na adwempa na adwempa ehwe nyina yeso. This is 93.1 FM. Onitin bi epue opue ya wampue ni kwao odi